Tua ewo akyerɛkyerɛfoɔ wɔnom ɛdɛmu na yɛkɔ Goaso. Ahafo mantem no emu Goaso mahene Nana Kwasi Bosompra wɔde ensɛm ahodoɔ atodwa ne nyinaa no yɛ ensɛm wɔde ma aban de sɛ wɔsrada ɛbɛyɛ anka wɔnhwɛ na akyerɛkyerɛfoɔ hawa wɔn mu ɛne akade no bɛma wɔn bɛyi wɔn afiri saa haw ne mu no ɔmfa ma wɔn na adekyerɛ ne adesua ho nsɛm enyina bra ne wɔn mayi mu. Nana Kwasi Bosompra ne Adom Kasee etwetwe nkomo wabra ewiase afa na nyina ede ne esi hɔ no mu a wɔbɔ akyerɛkyerɛfoɔ abaso ɛna wɔde tu dwa sɛ saa aban ntimi nsi bia akyerɛkyerɛfoɔ bɛda ɛwɔ nkurase awodoɔ no ɛmoa ɛma adesua ne adekyerɛ enkoso senti obɛsra aban sɛ ene yi a ewiase afa na nyina ɛbɔ akyerɛkyerɛfoɔ abaso yi wɔnhwɛ no wɔn a wɔn pa mahu na menam wɔ mahu ɛyɛ kwan a teacherfoɔ no sɛbisɛbi baabi a de wɔn tiri ɛbɛto school no kra classroom so no bi wɔ hɔ a sɛdeɛ mekae no ebi Goaso krom ebi ɛda so ɛti dua ase saa noma na kwa ma teacher ni no ne awerɛhoɔ ɛwɔ ne mu te sɛ school a mekɔ yɛ dechem school teacher fo no kra ni table a wɔ tena so akyerɛ nkwara na deɛ na bi ni hɔ na wɔ sɛ me gyina so ɛme yɛ table so de ma wɔn nti saa na yɛ ka sɛ enoma nkete bi wɔ etumi boa ɛma aban so schools no mu ɛma no yɛ yia no kure ni ɛno de ya na wɔ fam kakra ofasa akonya ne sonso ɛde bo akyerɛkyerɛfoɔ wa hafo mantem abaso sɛ watimi ayɛ wɔ adwuma yi a wɔboa ama adesuafoɔ aprenimdeɛ hwɛ ahafo etichafoɔ a ɛwɔ ha no kure ni kwan a wɔn fa so ɛyɛ adwuma ɛyɛ ade a ɛsɔ mani paa enti ameka sɛ so mani no sɛ me ben teacherfoɔ na teacherfoɔ nso ben me nti minim wɔ mo haw ɛna minim mmoa a wɔn so wɔn de ɛboa school no nam haw kro wɔn na mu bia no wɔn yere wɔn ho yere wɔn ho kyerɛ adeɛ